What do our branch? You need to be one branch here. I didn't know you were branch. I don't know. I piano. To where my Adum. I Adum. So almost every no much. As I hope for be a day. As we are soft. That's what I say, Bibba or branch now. Ubo Humia and Mutu missing Yama. No, my coach, the West and a woman. Yohana Menson for our Central Region. On Matwaya, can say Environmental Protection Agency. I see your conference workers say, "Oh, I'm a Samai." Now, your Gia pay mention for no. Now, already a name. Where Menson our Movie Central Region. Menson for Movie Central Region, our African Faith move. The members here do many and your Marco baby a program air costume. You do many Marco conference center honor. And the men's of one number. Oma Bomo do more consider a D for no. And you know, you call conference center honor. The men's of one and him, I call conference center honor. And before I be quiet, and before I be quiet to say, somebody am braff conference center hall. Until medium and so for any now conference center hall, what brought me down to the empire for no. And you know what to say, Onyame Yɛ Ohene, almost Onyame Yɛ Ohene, so on what I saw in Libya, not any of my children, almost say Onyame Yɛ Ohene. You see, I'm right, you see, I'm right. Where Manson, ever in Gaza, sorry, where dear, in Gaza, you will come in Gaza, sorry, dear.
Ɔte yɛnim Onyame yɛ ɔhene. Yɛnim Onyankopɔn ɛyɛ ɔhene. Yɛn yɛnim Onyame ɛyɛ ɔhene. Yesu maame edi asa. Yesu maame edi asa. Aboama yɛ odi asa. Aha, ɔte na kwanyam edi asa. Ọmọ ṣèkì abapapa obiara ti wọn ẹbọ ne nan ase obiara ti wọn ọmọ di tingo ọbọ ne nan ase obiara nan ẹpopo obiara ti ẹwọ so ọmọ ṣèkì ha paa ahanum ayẹ dẹ. Wei yẹ deɛ yɛn ni na ase bi besi wɔn kansa sɔrɔ yi mu wei yɛ deɛ bi si na ase bi bɛ bɔ wɔn kansa sɔrɔ yi mu ɔmo bisa abɛn mo mo abɛn no. Ọmụ bisa mensọ no abịa no aha ọmụ dị mọ emirane ọmụ dị mọ Onyankopɔn mmirane. Sade wodi bu kwa kasa braso na na yehu bio ese enne infantefoɔ ɔmo me yehu sɛ ɔhɔ na asɔre ni efuru ma pa ɛhyɛ ɔmo na ɔmo yɛ asɔre na nkata ɔmo akyerɛ tete mmerɛ. Accra edi asa, ọsọfọ edi asa, aha, ọsọfọ edi asa. Bibi sọ ọsọfọ asa 1 or 2 bi. Accra, ọmọ afọ Baba Faith Ministry. Oh, ya me deɛ. Ìmẹ̀ díẹ̀ ni wọ́n ní sẹ́yìn. Oh, saa pɛpɛɛpɛ ne yɛhwehwɛ no. Ɛbɛ sɛ Nyame hyɛ yɛ nnuonyam. Ɛnɛ yɛni agye paa. Ifrasante ase wɔ Bogu. Yɛfrɛ me sɔfo nkansa. Obiara nim. Mɛnsɔnfo ọmọ jùmọ̀ díẹ̀ ni wọ́n ní sẹ́yìn. Ɛyɛ onimu nkansa na de baeɛ. Eti ɔmɔdwuma na ɔmo yɛ no. Saa pɛpɛɛpɛ. Na o branch wo bi wɔ branch. Mini bi wɔ branch deɛ. Ade ti na wo yɛ bi wɔ branch. Yɛwɔ wɔn mu a adom no apia ama wɔn. Tiwɛ ni ma ɛyɛ adom. Sɛ ɔmo ɛfrɛ na ɔmo kyerɛ ansa na ahoforɔ bi ayɛ dɛ asua ɔmo so nyaayɛ na ɔmo de aka ɔmo kuro mu hɔ a ntumi nsprɛde nti sɛ ɛno ɔmo hyia nyɛ na ɔmo fa ho adwen sɛdeɛ ɛbɛyɛ a youth na ɛba no ɔmo so bɛtumi atete wɔ branch yɛbɛdi ho dwuma. Akora Nyankopɔn hyira wo Nyame hyira wo awusiafoɔ mɛnsɔnfoɔ no still na ɔmo di agorɔ ɔmo hyɛ Onyankopɔn di ɛno kyerɛ sɛ ɔmo mbrɛ yɛ ɔmo te sɛ adeɛ nkye a ɔmo mfa ɔmo akodeɛ no egu fam chief drama ɔno na twene kɛseɛ no si ne nan so. Adawura Kofi. Awusiafoɔ na mɛka wo sɛ aha yɛ Faith Ministry TV yɛdamase. Awusiafoɔ na mene mensonfoɔ no a sisi yɛ a yɛhwɛ yɛ ɔmo di agorɔ na ɔmo hyɛ Onyankopɔn no ɔmo keka ɔmo kakra no kɔhwɛ conference center hɔ no obiara ho ti fifiri kyɛ sɛ ɛdɔm na asa asɔfoɔ na asa ahemfo ti dwom ɔmo asa kyɛ sɛ ɔmo ho nyinaa afɔ na menya berɛ atwi apini leader na odi ɔmo anim ama me no edi nkɔmɔ kakra akora me ma akɔ Baba Faith Ministry TV so Pato ya heno na empo mu te sɛ Yamradom. wei ɛyɛ Faith Ministry TV ɛyɛ channel a aba ɛyɛ nkansa for yɛn nyɛ die nie aha ne yɛkyerɛ nkansa asɔre ase nea yɛyɛ wɔ nkansa asɔre mu nnwuma pa ne nneɛma pa ɛwɔ nkansa asɔre mu channel wei so ana platform wei so na yɛda no adi ɛkyerɛ ewiase amansa nyinaa nti ɛna no pɛ yɛpɛ sɛ yɛma yɛahwɛfoɔ ɛne ewiase amansa nyinaa ɔmo hwɛ dwumadie abatoe ho nhyehyɛeɛ no yɛpɛ sɛ ɔmo te dwumadie na mo bedi yɛ no ase
na yɛka sɛ mmenson a mmenson ɛyɛ dɛn pacho mienso na se ne aya yimpa mako eson ne ndu amadi se ya hyan ne son ye eson nti yimpa nson na ya hyan abian no nti na kyerɛ sɛ mmenson no secret attach na sɛ idea adwempo attach da ne yɛ enson nipa nson the number 7 nti mo a mo hyɛn no ɔmo key players no ɛyɛ 7 ya bor 7 na cha tin ne ka ho a ye be ye 10 okay but many is 7 many is 7 pacho nyo okay na emre be mu na saa mmenson yi ɛbaa yɛ nkansa so yi mu okay date de min tumi ka amen papa no sien sa ambien no yo divu kwa am kansan abere do ansa na bodi fite across ansa na we daba edwuma kwa asasan nti edwuma kwa asasan na mo mpacho nyo nti ni ohwe Faith Ministry TV bi o pese obe famo na ne program ase mo so mo kwahye nyankopon die no nyamo on so oba edwuma kwa asasan okay kina akra ma bi sa kakra se na yedi enkomo no mini sofo baako atwetwe tam na mo bo nhwene mini sofo baako edi enkomo bi sa ne se na de mu ye hu ni se o se na ni je ho pa ma me bi sa ne se na ade nti no me bi sa nto obi wo ne branch ana o ka se da bi ma me puti ni question se o se kwa me nkansa bere so dwumadi na ade no no branch oni bi na o se musua ye na ye honhom na de ma first of all o se ye adom na ye de dom ti nyankopon de adom no dom no mo de asie mo de ahye mu krom mo se mo nkɔkyere obi a ade nti na mo yesa ya kyere bi ye nkuta na ho bi so edwuma ko bisia ase enso ma so kura na ye kɔkyere nti ba na bi plenty say bi na aguri home nkanza sorry over 1,000 branches na say because nkanza sorry emu achiche do but ye nyina ye nkanza for na say nkanza sorry worldwide na say over 2 branches and I mean 2 groups per na mention ye 2 groups and na say na entwa you nti no afia ye simu then na moye about it ma say na wo yo sofo na say wo pese bi ba o branch na wo bo humi a enu mutu mesin bi ama mo da ko o branches ebesin amando fa nkwa na de bekwa kwakire wo motu ma kire wo misen no bafala na ma kwakire ne bo ese na wo mu no okay ene na ye bepese wo de wo number betuja na de obi pede ofro na o eba na ebe kire won so a won ti mafro o tu ma fere me ewo number bend mo number ye 054 okay 12 00 okay 94 but repeat again 0544 12 00 94 Ebusiafo ye ne menson omlida no edi enkomo ma wa kire se wo ye osofo na wo pese dwumadi omobeda bi edi wo branch no mbetete enkwala na omo so mo fa sa nwuma pay a bomode afre no sa number no so na ombeba na oma bebo na osofo pani bi nso edi omanim a odo omo ewura conference center ho na ono so mi bisa na kakra na de ntia osofo memo akwa baba Faith Ministry TV so yeah eja last week yeshia wo etumire edi ni de mi hu bo na wa ho keka bibia ekoso na ahanso yasanso ehia na dwumadie mensonfo wo ka ho fitititi anase aha na ono mo bae me nka ho fititi ne chede wo bien ntumil asasan na ntumil de ono ye adekol nti abla sa ayi no so wo edwuma ko enyan esiam district no mu menson no wo edwuma ko enyan esiam district no mu na enyan so na asofo mpanimfo a yewo edwuma ko enyan esiam district no mu nti ebandem na sa program e bado no na wo mo ka che me se yemfa menson na wo asasa no no mla okay ntini udi omanim nti yedi we enim okofo hene udi omanim medi we enim me okofo hene nti medi we enim nam no mba ye yada wase se nya bra ma Faith Ministry TV ebusuafo yada mase na ye hope se mbesa so aba na ma we kenya ye ho no nyankopon hira mo yada mase